medase abusuafo anano pa ye de Awurade aseso na madom so na ode akyeye yedi Kristo ho adanse adi kire nipa bia se onhuni saa ade ba ko a menim ni se Yesu Kristo nko a eni wiase agye nkwa ono na ogidi dia obenya dan kwa ma okra sa pu Jesus Christ a enkwaje babo amen kan sa efisa enkwaje bi ni obia mu ne di bi ne soro fam ya ode amani pasa yamfa so nyankwa apart from Yesu Kristo din enti mesra o se wo ye nipa bi a wo asase so a wo saade no erenche na Yesu Kristo waba enti ofa Bible na yedi nkomo kakra Matthew chapter 25 Matthew sampa eti aduonunum 25 na yedi akasa mapase obia utie me nei me twane sima bia mawo amene say Yesu Kristo adaroma ababo Matthew 25 verses 31 down to 40 mamen kan say o se atemuda kese na no me trans ya me sese yo no ana mungunu se oda ba ko anyame asa to ho obema Yesu Kristo abebu wiase nyina aten na dano na wanfa nse dwada ana brada ana ukuada ana yawada enti metewa mhwe me huye we said do minimu no ana Yesu Kristo beba yankai Thessalonica ansana maba First Thessalonica say chapter so what bia 5:1 or maybe yeah First Thessalonica chapter 5 verse 1 verse 1 obiala nim da ko Awurade be sanaba asema me di ka no no o se obia nim da ko adapotia Awurade Yesu Kristo be sane aba yankenkan o se na enane mere no de anuanom ehia mo se problem efise mo da munim ye se Awurade da ne be Awurade da ne be se de orifo ba na dwo ebra obeka se wasomdwie ahoto no me da se jo Awurade da ne be se de orifo ba bra obeka se fadia manya somdwie manya ahoto empofiri mu no o se beba enti the actual day the actual hour the actual minute minim Christ na sia for busa no se Awurade da ba na abeba wo se emra ne nane de minim abofo okra nim agi agya no nkuto entemete wa etwase me totoma kwan yi amen amen na Jesus ani ababa kasa wa ha Matthew 24 where 25 where you are no rumasem yes what am I say enti me pasa otiefo bi a otie me no entie no ontie ne yie amen amen fine 31 as say atemuda kese o se atemuda kese no nipa ba beba na nimonyam na bofo nyina ka na ho first one Christ ba no ja na nimonyam osoro first one Jesus Eban no na nimonyam ne nka na ho 89.5 e paso bi a chesa de na se na the glory of Jesus Christ and count obi answer no so cause na nimonyam na so enipa hu animonyam ni nyankwa amen so what you say yes the second coming of Christ was oba na nimonyam ya de ba ka no ho ya semini yen that glory our disem one yen that glory our disem 1 verse 12 ogefo no ho ani so adi hunu oyini hu adi atra John
wa di yem yanhwa de na medane mani sem de kohwe ne yakasa kire me no ai na medane me ho na me hunu sika ka ne aduan so sika ka ne aduan so ka ne aduan mfimfini na mu obi a otese odi pa ba otese ni baba o satade ayu no de sika aboso abo ne kokoso odi sika boso na ni mo nyam na wo kire wo odi sika boso abo ne koko na ni ti ni hu nwi hoa so odwante nwi fitaa what ase wo se ni tri ani ne honam nwi hoa ahoa so odwante nwi so odwante nwi fitaa se sukyerema na ni ti se ojafanama na ni kosia na ti se jasanama na ni ti se yawa fefa adofunu nu na ni ti se yawa adorfunu na ni ti se asu na ni ti se nsuo bebre na okura nsroma nso ni nifam o se de yesu describe no amen amen to afokai na afra nu fonu na anam firi nanum ne takrama e sekan na nanim ti se owiare kire na ho na nanim wanka sawede no nanim wanka sawede no a bright teacher awia nanim wanka sawede no a bright teacher awia kwasem oso na fam bibia ne ho a esran sawia nti so se etesa na chese boroso amen amen that is the glory wose oba sani mo nyam na ade abai eka no ho amen amen and mo nyam kan ho yankenkan na obetra na ni mo nyam ahingwa so ti asamri yo wonu sama men ka samancho ahemfo bia no ohini bia o wakonwa odi ko bedwum ani o wakonwa oti so ofie ojema so amepe amen amen o wakonwa odi ko bedwum o wakonwa otra so ofie ye wo kini ya esini so ofie ye wo kini ya eko bedwum esanse enipa hunu bedwum dia no ye na special me ba to what you say one for the atete anko de ho atwitwi nko odi de ani de wo mu na ya de benkoro fine enti Christ no wo woni mo nyam waja oje me so me pa amen amen wo woni mo nyam de abai adwa o so betre na ni mo nyam de abai adwa so asuna temu odwa ana sunu mercy seat ana sunu nanim onyama konya ojema so amepe amen amen akonya nkasa no our glory aya ni monyam what am I saying fine onyi akonya no da ada obayi no na the last judgment or train monyama temu dwaso no dia buaton the part what I say fine enti oso abetra na nimo nyam ahingwa so na abobo amanaman nyina ano nanim oba badum to nya trust wie se wom ya babu amanaman nyina wananim na papa wo muselo dwan for papa nwanti obi ansa sasem wo yinso amen amen ya na times enipa bu ya ho se ya de ya ho mamen kan say atiasifo a that time Christo baba no cause wa kana disem se so oba eni wanyina behuru ka wa ka sa wa ya won tiase wo ma ewu ya mo paradise o mu behuru so oba wo ma ewu no o mu kra no ebe wo se awurade nie na wo ma kan ho ene naba amen amen ana wo mu so awu ala samado anso obebi wo mani amo ma ya de abai wo mu so ahu no amen amen ana tiasefo a ya tiase a yanka wo wo hwa yanso obema obi aniwa a wodi behuru se won na eba no ojema so amepa amen amen enti apo awufudodo a ekodi ipumu no obeyi o maba asama adodie
obeyi naba what you say Yes. one paradise or the one back can or the one aba me kasa asem we atrem enti awufo bedi kan hu Kristo wama adeda no sana what they say Thessalonian yankan ho Corinthians kura ka bi me pasa asem bia wutie no 4 no Thessalonians 4 verse 13 89.5 4:13 wasi awufo na anuanom na wadeda no ho de yempese yesimu yempese besimu so na mowre anwo se wona aka woni ani daso asiyedi se Yesu wi ne wasori biwo a saala so Nyankopɔn de wona wadanam Yesu beka ne ho aba wojina so me pa amen wona wadeda no se Kristo ba o me de ne beka won Kristo na ba peke wo maka no na wone won na bofo nyina obomu ayade abai aba omba ba gina ho wo nipa wo be wo se Kristo na wo hoyi data ba tiasefo no na atiasefo no mu no me pese obadwema bia wo tie me de tie ni ye that particular day you can't escape yes untimi nwane sari owia ototo da mo kra a bright ho no na bia ba fa bia no ye be yiwa free hoba anu na bi so medwane akosha poase apuyi na wufu aba na wo no obejaw Sika FM 89. what you say asma na kan na no ma obadwe ma dwene ntwimpini na ontie ne yie amen se Kristo ba odi ntemu mienu ana aba ati asifuo mu wama wani wa honam no obeti omu mienu wana wade danso ani wana awu abiwo asamado na biwo paradise no ochi omu nso mu mienu obi anti asem we amen na essence Christ woye lamp woye ogwama enti what you say John the Baptist Nyankopɔ ogwama a woye wiase boni akoroni ohuni wo say wona abagina di nyina no anso ye ogwama wona wojai boni ye nyina o awa power hu ati no ohu anse ogwama amen fine owi aya no wose onya trasia obechem mienu womu a odom begyina nifa no obefrom ogwantene yes amen na apam wona ankasa no enie me pese obia tie me ensa na wo nipa obetumi ado nyame no jesu odo onu asa wo good amen ensa na obetumi aye tunini no jesu atena na ya woni unu antem ensa na obetumi aye humble to the Lord jesu aye humble to the man what I say ensa na wo obetumi akasa nyame mama wade no jesu aye mani pansa nti sa otemufuo ni nya treasure wan hwe woni ne ntam anya no ni atamu no jeme so amen e mo hwe woni unu ade abai ntam Sika FM 89.5 o hwe woni ni pantem enti ade a dobia ni kan se ebia na ko asore na woni unu aya aka unu se woni nkwa ebia na ko asore na wo yamu onyu pa tia wonia uhuri se woni nkwa what you say woni mu fache woni nkwa tia se mini ye odo fra nwan no a enye the pastor mutian yo if he say he is the leader of Christianity
wabɛtwa sɛbia to hɔ sɛ obia wopɛ sɛ ɔba ne nkyɛn no gye sɛ saa asa no wofa so bi mepɛ sɛ obia wotie me nna no tie ne yie nifafoɔ no wɔfrɛ mo enwantene anaasɛ nwamaa amen fine enti sɛ mepɛ sɛ menya da nkwa yɛka me frɛ nwan no a ɛwɔ sɛ mehwɛ me nua a wɔda adagya na mekata na adagya so wate aseɛ me nua a wɔyareɛ ɛwɔ sɛ mehwɛ no na mɛboa no ìbàtà sọ ọtí ma se ba mímu yẹ sẹ wakọ ẹsẹ nsẹmà wabẹyẹ hoho ní onye baabi na nanu wọ dan ẹwọ sẹ mi bua no sẹ wọ́n ti aseɛ fine sẹ mi bọ́ ma dwe mpọ sẹ sọfọ adin ọ̀nà nkọ na mi nso mi nko ọkọ na sọrọ nko mi nso mi kọ ma sọrọ nko wọ́n ti aseɛ. Nase mate sɛ sɔfo adwe ho kyerɛ no na me sɛ ɔnya na asɛm so ɔba ma sɔre anka me boa no a ɔnka kristofo ho enti atɛmu ɔna nkasa no ɔnya deɛ no ɔnyuma dwa a yɛ tɛmu dwa no si hɔ a na ɔtena so a ɛyɛ nipa ne nipa ntam gye ɔtoa so kan wɔse na ɔbɛbɔbɔ amanama nyinaa n'anim na papa wɔ mu sɛde ɔbɔ ahwɛfoɔ ɔn sɛ obi a wɔyɛ farmer yɛ wɔyɛ ne nwan ne mmirekyi ɔmfɔm nyina ngu faako because mmirekyi suban nko ɛna nwantere nso suban nko amen mmirekyi suban nko nwantere suban nko tiɛ ne yie mmirekyi ahwene mu bɔ wɔn ɔmo yɛ nsɛmɔne ọmọ sọ ọdẹni ọmọ pẹ ntọkwa wọ́n ti àṣeyẹ wọ́n yẹ bad wọ́n di adeɛ bọ́ no a ní wakọ pẹ bẹẹbi ẹtẹ wọ́n twẹ́ ọ̀hún àná àṣà abadeɛ wọ́n pam ọ̀nà ní firi n'ọ̀hún wọ́n di abirẹ kyiakyi ọbẹ̀ mu anya sẹ́m there was a time anoma anyi nkwanta obi kana obi wura obi abirekyire ewura obi fie ana ne kraman kesie bi o asabirekyire no kri abirekyire ni drum main road no kraman ne tan so gota bi da animu odu anu tree break na kraman na twam na carbon pau na abirekyire na asa na chi na kra no ni mabirekyire wọ́n sọ ọmọdé wọn akérèmọ́ ni dàwọn abirikiri ni kọ́ tí a sẹ́ mi nìyí yẹ wọ́n nípa yẹ wọ́n asase so a emirẹ tiẹ̀ su ẹwọ́ wọ́n mu tí a sẹ́ mi nìyí ọmọ pa akayọ pàṣẹmí nkùnmínya nìtan abufuo ọmọ yẹ adesẹ́fọ̀ wọ́n ti àṣẹ wọ́n ti mú adwene nyina yẹ bọ́ni nkwa. Berichi subano no adwene ya bɔne kasɛm ne ye on sɛ akɔnfoɔ ne abosomfoɔ ne wɔma wɔ wiase korɔ yɛ abɔnefoɔ no ɔmo mfa mmirakyi anyi mutuo sɛ wɔyi musuo no ɔde abirakyi no ɔhom no kora ama wate aseɛ sɛ wɔyɛ bɔne bi wɔ ɔhene anim wɔsɛ wobɛtwa abirekyire ebi nsi da mepɛ sɛ ɔbadwe ma wotie me no mekyerɛkyerɛ wadeɛ mu obi a ɔyɛ waresɛefoɔ proverbs kan wɔsɛ deɛ ɔfoɔ bi yere te sɛ obi a ɔporo ne hwenem wɔne mfafoɔ yere abirekyire ɔporo ne hwenem wɔne mfafoɔ yere no mo ho te asɛm no ye nti obi a ɔyɛ waresɛefoɔ no ɔne mmirekyire gyina faako abirekyire suban odwamanfoɔ ɛne mmirekyire gyina faako wate aseɛ suban mmɔne
oni mmeretie gyina faako enti ana church asɔre ankasa no mmeretie dɔɔso amen ai wosema bɔ dwama na betuma se a magya asɔre no me kɔ asɔre foforɔ wɔyɛ abirekyie su onye ogwantene wata se yɛnyina pɛn yɛnkana nim yɛnkyerɛ ne deɛ yɛ no enti awurade yɛ no wuru sɛ nnipa no mu akyɛ mmienu dada yɛwɔ nwantene su ɛne ɛwɔ mmerekyie su wata aseɛ odwan yɛ sɔba ɔkoa no a ɛpoa wotumi sɛ no abɛbɛ odwan bɛtumi yɛ duwakyi akɔfoɔ mu odwan bɛgyina hɔ ma wadware no aberɛkyerɛ mpɛ ɔkyiri nsuo wate aseɛ enti adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔbadwom a wotie me no tie no yie ni suban a ɛkura wo no ɛne wo nneyɛe ne wabrabɔ na akyerɛ faako a wɔse adu gyina nipa ne nipa ntam watamu nua kɔ sɛ malam binko no watamu nua kɔ sɛ wɔde sɛn kane sɛn bosomfoɔ bi nku no ma wo dunsini bi nsa no na wɔsaa bɛgyina wɔ sɛ awurade fa meka nnwaa no ho mesrɛ mo enti Christ se ɔbɛpaapa wɔ mu sɛdeɛ ɔguanhwɛfoɔ paapa mmerekyie ɛne nwantene mu na ɔbɛsi nwantene no sɛ ɔde wɔn bɛgyina fa hene ɛno nso yɛ asɛm ti asɛm no ye bonkum no ka asɛm nifa nso ka asɛm amen wonsɛ nipa koraa no sɛ woyɛ lefty o sɛ woyɛ yi at times yɛtaa de bonkum ɛyɛ ade a ɛnyɛ mepɛ sɛ woate asɛ nti wode bonkum kɔ ɛkyea wo papa kyerɛ sɛ gyae ɛne die nim amen mepɛ sɛ womate aseɛ fine always nifa asekyerɛ ne sɛ nifa agye nkwa ɛyɛ ade pa ɛpagya hunam fam koraa no nifa yɛka sɛ obi nifa a ɛkyerɛ nneɛma pa a ɔyɛ obi wu a yɛsoada ne bonkum so obi wu a yɛsoada ne bonkum so ɛpɛkyɛ woagye aseɛ wada ne de abai ne kyɛ sɛ watwam afiri wiase ɛpɛ sɛ ɔbadwemma a wotie me ha tie ne yie enti in the sight of God no nifa ayɛ nkwagyeɛ nifa yɛ nkwagyeɛ enti wɔn a bɛkɔ the right hands of Christ nyinaa no anya nkwa ɔsɛ ɔbɛsi wɔn a wɔn ne nifa no sɛ mo a mo gya ayɛ de abai ɛkyerɛ mo sɛ saa nneɛma no nso yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wɔyɛ a obiara ka ho mfa bɛti dabi wɔnkɛyɛ nsua bɛka asere na na no ne study Bible na mo sɛ saa nyame atam awurade atam no bribe nim wontumi nkɔbɔ ɔhene bi amaneɛ ma wankɔka bi ma wo mekura ma ampinie mesɛ ɔkɔka bi ma me ɛnyɛ ye asɛmmerɛ ma akɔ a ɛnyɛ ye ti asɛm no ye ɛno na 2 Corinthians 5 verses 10 wɔsɛ atwa sɛ yɛ nyinaa ɛkɔpie Kristo atam wɔ dwa nim na deɛ ɔbia nam ne nipa dua so yɛ ɔyɛ papo bɔneo wote Ghana ha agye paa kum nipa wobɛnya sika tɔ taxi ebi atɔ ovan prijo na wokɔ na woba wate aseɛ yɛtumi bɔɔ paa sa soma si deɛ fa sɛ ka akɔwɔ no na wakɔ kunu amen ni ama wo nipa wo wakum nipa no ni ama wo sika bɛɛ sɛ 500 million na de bi atɔ kaa wabu sika kyɛ wɔ kra wote aseɛ
yɛtumi soma wo sɛ nipa so na sɛ mo nkɔkyene ma mo nkuno monrepo ne yere no kɔsi so ɔbɛwuo just imagine money woyɛ prostitute abɛpɛ nifa gyina woyɛ gay abɛpɛ nifa gyina abusuafoɔ woyɛ nsaw abɛpɛ nifa gyina mehwɛ atamu aba medeɛ da bia meka meyam hyeme da bia meka kyerɛ nipa sɛ wode wɔbɔ mpaeɛ a ka kyerɛ awurade sɛ awurade ma menhunu sɛdeɛ watamuo ɛsiteɛ ɛne wabufu hyeɛ sɛdeɛ ɛsiteɛ fa na sɛ na wansɔre afiri awufuo mu a wobɛtumi adi adanseɛ bi akyerɛ wo sɛ lot asɔre afiri awufuo mu a wobɛtumi aka bi akyerɛ wo wote aseɛ sɛ Moses asɔre anaa Pharaoh asɔre Nebukadnezar asɔre afiri awufuo mu a kɔ ɔbɛhyɛ wo sɛ wopɛ wo mpɛ saa nyama no yɛdeɛ bɛyi because bi afa n'ani so pɛn ɛka no kora kyerɛ wo mpɛ joke momeyɛ nyae nyame yɛ dɔ nyame yɛ dɔ nyame deɛ ɔyɛ dɔ nyame mfa gya nhyene ma broda ma menka sɛm nkyerɛ wo ɔyɛ dɔ sɛdeɛ wɔka no na mmom ka ne sɛ nyame yɛ justice ɔyɛ justice amen deɛ wɔka kyerɛ wo no sɛ wodi so a ne dɔ wie pɛ yɛ ma wo sɛ woanni so a ne justice ɛbɛba wo so wate aseɛ nti mesrɛ mo asɔfoɔ ma a modi bɔne asɔfo maamefoɔ a mohyɛ mo matu kutupa mo a moyɛ deɛ mfata wode awurade atamu ɔdi agorɔ wote aseɛ hwɛ suban yɛ kura wo hwɛ suban yɛ kura wo hwɛ neyɛ kura wo wode woahwɛ wo ho hwɛ wo dressing kora kyerɛ sɛ wone nyame ham hwɛ deɛ woayɛ ɔbɔ werɛ hwɛ deɛ woayɛ w'ano hwɛ deɛ woayɛ w'anim w'ani atɛtɛ woatoa so adɛn na wo hwene wontoa soɔ toa wo hwene so ɛ na wɔsen so toa so wate aseɛ hwɛ ataadeɛ ahyɛ wo wonto so nyina gu abɔnten wo sister ataadeɛ no nuru wo serɛ so koraa wo ɛsi wo toa no look at you yɛka wo sɛ asɔfoɔ no pasɛm saa ne yɛkasa na menkasa sɛi ọba bẹsẹ o a wàhyẹ straight dress ni enuru kotodwe osere akyẹmu mmiɛnsa ɛna si baako ɛna mmienu ka kotodwe ho ɛna ma bɔnten kuro from ha ɛnyɛ nna ɛtɔ da bi na nam ba nanu sister bi ɔkɔ anu ɛtwe n'ani abɛhwɛ mi na ɔsɛ ɛtwe n'ani abɛhwɛ mi nam sɛ saa hwɛm bio menya maama gyimifoɔ no a wɔabɛfrɛ wo no bio wokɔ yɛ nwansra di wakyi no wohuni wohame nam sɛ nwansra di wakyi woyare woaporɔ wote aseɛ ɛno nya ahoɔfɛ wo ɛkyerɛ wo suban ɛkyerɛ nipa kɔ a woyɛ ɛkyerɛ demonic ɛte mu ọba basia wo nima ni wo sɛ wonto so nyinaa gu abɔnten wonanko kɔm serem nyinaa gu hɔ ɛnyɛ w'ani wu na sɛ pɔnkye koraa no a nyame anka so wɔnhyɛ pieto koraa ɔde ne dua ato ne baa so apɔnkye kraman ɔde ne dua ato ne baa so kraman so nipa bɔ naked wote aseɛ nipa wabɔ naked wonim sɛ kraman ohunu adeɛ wɔ soro a wɔka ne dua mo te asɛm no yi sɛ adeɛ wo soro nyame a ka womfa saa skirt ne nkɔtena sɔɔ dɛ mo mesɛ ne abehyere na asɔfoɔ no nso aba no ɔmo sɛ no na ma sɔɔ dɛ mo wɔyɛ fɛ ɔmo de ma nto ho ɛne wɔ nsirem ɛna siesie ɔmo dɛm wote asɛ nti ɔte asɔɔ dɛm hɔ no ɔtwa po no wɔ n'ani so
Domino dear, because Mama Quasiafo. To shut down his house, I'll be sorry, or the peba, or the board drums, or the peba, and Castle one sorry no. Ufie wura ne dɔso ewura bɔɔla amen na adeɛ baako a menim ne sɛ awurade mpɛ so ade bɔɔla bɛfra yes wote ase to ɔboa yɛ no a ɛntɛtɛ no ɔde gya tom te sɛ obi atutu aburo no ɔhwane aburo pa no ɔde kɔsi yie papa ne deɛ ɔkora aburo hono no ɔsɛ monhye da kyerɛ hɔ saa na ade akyerɛ na awurade bɛyɛ nipa no bi yeniye anyawadwen sɛ yɛka no yɛdi agorɔ nyawadwen sa mehwɛ atam aba a mede ameyam hyeme wonem wii nom agyae woyɛ kokai abɛyɛ agyae woyɛ ma pani agyae woyɛ kɔwenhyɛne nsakra yeniye meyɛ lesbian ɛhe na de wobɛkorɔ honam fam kora yɛyɛ nom guasedeɛ wonam na seɛ kasa si sɛ woyɛ lesbian honam fam kora o aniwu yɛ wote office pɔmpɔm fia da bia wode maayewa na afefe wɔn wayɛ akyɛ wate aseɛ ɛna me ho ɔfɛ woagyi me papa woso kurase ne bi ne hɔ wate aseɛ gye sɛ national service ni ama ɔbaa fam ne so sɛ ɔbɛyɛ national service sisa nya na attachment kura ɔde ɔbɛkɔ na mama gyimifoɔ bi nso kyɛ sɛ mehwɛ aberanteɛ sister nkwagyeɛ no a yɛka ho asɛm a nokura o yesu no a yɛka ne ho asɛm ɔbɛba o ɔbɛba wode sɛsɛi wonim sɛ sɛsɛi ɔde sɛi boys no aba no ɔmo sɛ wobɔ akɔkora na wonya adeɛn wobɔ aberewa ɛna wonya adeɛn ɔmo nwom a ɔmo to no no sɛsɛ deɛ aba no no wote aseɛ wobɔ akɔkora na yɛ adeɛn ɛna abɔ aberewa na yɛ adeɛn nti 18 years na sɛ mente kaa mu a ɛnyansa bɛɛ ne wom ɛne ɛmɛkɔ akɔgye sikaduro ɛnwom no nyinaa ase kyerɛ no no so de aseɛ nti young boy na wakɔgye aduro ɛsɛdeɛ ɔmo gya da kɔgye sikaduro no ankasɛ o nyɛ sakawa no o nade ketewa nti ne maame no na abɛne nam fie hɔ wɔ aberekora wɔnni sika a ɔde wobɛkɔ sɛ ɔnya sika no bɛsɛ 3 years na ɔtɔ ka atenam 3 years na ɔwu a ɔmfa ho na ɔmatwerɛ no ayi so is going too soon wate aseɛ nti mehwɛ boys no aho na mewerɛ ho sɛbi wotɔ Camry na atɔ yɛka ne sɛ Highlander na atɔ Pathfinder na otim na atɔ Range Rover nka hwee yɛsesɛ wiase nneɔma nyinaa mam wobɛgya hɔ only one day wobɛgya hɔ ampa o mede obiara wuo yɛ meya na liw mama sɛ wɔhwɛ atam ne sa wawuo no na ɔno na yɛ next nso no onim wakra car bɛhyɛ garage Benz latest one blue color one trim wote aseɛ mepɛ sɛ wa wotie me no awurade abufu hyɛ ɔho mehyɛ awurade ba no a wɔba a ɛbɛyere hwɛ nipa dɔm a bɛsase so awu nyinaa no obɛnyane wɔn wɔma wɔ paradise ɔde wɔma ɔba ɔmo so a wɔ samado wɔnyane wɔm nyinaa na afei wɔdispatch wɔm wɔma ɛkɔ Germany wɔma ɛkɔ New Jerusalem ababaawa mesɛ wode wɔkɔ fie a mentaa wate mepo asɛm kɔyɛ selection ɔntaadeɛ nom deɛ anya bia wɔn bia no ɛmfa nkɔkyɛ fagya tom no hye no check your life aberanteɛ nso meserɛ wo sesɛ wabrabɔ gya nsa wiɛ tatu no adedaadaa ho no kɔkɔ pepa na awurade wo ne sɛ ɔsɔm boma wo kyɛ wiase no mu nneɔma asɛmpa na meka kyerɛ wo no ne sua wo nnuadɔ sua papayɛ
sua hohoye sua yemuye sua odwo what you say anioma waka no Matthew 25 no bomodi so besua what you say da hoho obi ba woncha ya receive no kama ma wonu aduane ni obi da daja ahwe no boa no kakra bi awo no ene obi nche anya wadwen se wo de wi ase ya wo de no teniye me de Nyankopɔn di sraw me de manusi mafutu sam enkontrim amen amen wi ase wo ya yamu ani wo no woni mu a ene na bie so kakra de akere wo teniye na se wurade si fom na oba no de na dwa besi ho no tena so ejana na sia fom ha wo oba wo jare akonyo no sasin sa wiem nyadi abawo sesa sase so hwa oso osoro ye nadwa asase ye ne na so ntiaso won fa na osoro akonyo no mesi fom ha wo asase abone tisuwe akonyo no sinsa wiem wo be hu so na teso no do say ai nankama etiba nyeye sadu odi wo wia ene osane sensare ho ntema ya no san na konyo no de besi ho abrekora ntema wa traso abofo na tware ho ahia the one who you urade dia ni gira fa wara chawo e ba tawa ya sia one who you urade dia no wade mframa na ye mu otene abofo kura mframa na ye mu otene e be hu north south east and west wa bola no wo pioma guchem afo atwom nyina kogu paradise na watu osura ahata wo ya se of paradise for akatias for hu a obi no Jerusalem gate no nyina wuram no aloke no na fe kani free ni kani asase wate abom no dija tumma na nyame ya se no bia ha fire apono na no wo suma bone fo agumi ti se de zumi lion fo hwie ball aguo no besraw obage ma wo se me boa me make me tu fo kakra peburo hono aburo hono a dosu na faguo na pekai kobesh bese 60 na hwie petro gum what you say na pejatum na ko jiram na down obi abu se waseme ye training for bunsham jim ejana abanu e so powerful eteno me pese wa wutiam ye dwane na jo kra nkwa shawa bra boye amen so suba ye antene de obaba na nyaba ye kan sa no Syria chorus wodi so obi frɛ pa nso wo wen samma so for we nyame hwao nsiane de aboma me but de wo kan mfa nkwaje mmerɛw so for we ya de pa kan mfa nkwaje mmerɛw ebi mpra fo ye tre ebi twempra won yidachi ebi say yere mo ya abortion o Syria kola o nso e kronfo yes oba fa condom abawai nso no ani suban no I am yasame time no me sawa wutiam anapai you need repentance you need Jesus Christ you need Christ yasame ni bomodin no sufra urade na sakra wadwen na ka tira urade say I surrender my life to you amen what you say na urade you see the blood and for wash you so one cow friend in na ebia enkachi o odi boyeni ni de wawo ni body amara wo tiase agen sakra ho ma so obenu hu a urade so de ba chawo bomodin be kanya ne ho na ni nyama ne nante na waye nhira na bi so onye okese o Yesu Kristo dimu amen amen